Taslas enam emonten so ba bia ya wonam bia no eye miso ena afen so 5G ewian so me kanfo de ma wo se ebre no kwantisim na fo ni kiremo ye nkrabata bia eben wo 21st clinic ya ne sciatica expert yare yanka ye bia ka hu bia no so ye ja hu adwuma me kanfo awiai se sisi yade yamtim ani kokoni yade no de nyina so be firi ho na akwa we 3A herbal center na dura ye fa ne se Coco Master no ene na ayi adwuma se enkonya ya adaje enipo. So of course we are the fastest internet in the world, cloud internet in the top higher yani ye nuano Love FM oneti enhwane mu corner internet ho nsem bia no onye ne kadwua emfa ema Tabita ne nipa na wawie kura first footbridge no after the atomic runabout one mo ye botuo ya ye adwuma so full alignment ba bia ye sent no ajiba bia Dr. Tabita se mo de nipa na wawie kura mo de mo mfa de mra be herbal clinic frɛ water no so apatrapa edi nua hini hahamanu bana ye adwuma no berepam ye ba kyerɛkyerɛ mu de akyerɛw na kwabana kɛse na afei ɔhene yire ma me akua ye boa siama busia ye ngebrani adagye na ensem ne mu nkyerɛkyerɛ mu no yentime emfa nsom mo ye hyase na ye kɔ ayawaso west wagon ni nyina eye se mo ba hwɛ na se bia ye to aba ye beto aba ne ba wie no na ye bekenka abato na kyiri ene ade no empo abato na nim ene abato ni mfimfiri no edi ba akwa ya na taba pa se wuyimi ankasa mi kuruma hafo sanko refiri hodo mo a na kyerɛ sɛ baabi a yɛsɛ pie mu no ɛyɛ ayawoso west wagon ne nyina kyerɛ sɛ to brani tio de ahim wo wiem bo bi wisam tie obi yase ne ade nyina ne nyina no ɛyɛ abato obi apɛsɛ odi enkunim na no ada abato ya yɛkɔto yɛ ne mu no ɛkyerɛ nsɛm de efiri hɔ bae no de ɛyɛ wiase ne Ghana fo nyina anim nsɛm dada aka ho bi makane mampane John Dramani Mahama wakɔpie mu ɛwɔ hɔ na ɛbra wakɔpie mu ɛwɔ hɔ no nsɛm pii ana wɔde atodwa sɛ mobɛkae na mwasa ne nso a ɛbra na basabasa ye ekoso ewo ayawaso west wagon no abrante baako a ye fa ne se Ishaw Yalo na sa Ishaw Yalo yi enam basabasa ye so ma sabi ne tebia mu no aye bibibi e wo ho pa e se wontimi nko ane watimi aba nti kane mampane John Dramani Mahama ko se wo kwakɔhwe abrante no na wahwe ne tebia mu sade ne ma esi kɔ ewo nasetra mu na ebra wo koduro no so yi Jesus Christ of Nazareth erade sibehwe Christ abrante se ne tebia mu nyakura na wotuhu edema mampani na adodankwa Akufo-Addo ene na bede echi Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia se beya enten branti omompe empatasika bi mfamre no pa na wode ensamo a wode soso yi Ayawaso West Wagon and the casualties that occurred as a result of what happened at Ayawaso West Wagon. It looks far away because people's relatives were not affected. But this is one of the cases from Ayawaso West Wagon. This is Ishaw Yaro. He was a very energetic, active, hard-working young man. Today, because of what happened at Ayawaso West Wagon, he's become invalid. He's unable to do the work that he used to do before. I want Nana Akufo-Addo and Dr. Bawumia to see this young man sitting here and how his life has been destroyed because of the hooliganism that took place in Ayawaso West Wagon. The Commission of Inquiry that sat on the Ayawaso West Wagon case asked that some people should be sanctioned for what they did. Ishaw Yaro is waiting for justice. He's not got justice. It also recommended that those who were injured be compensated. Up till today, there's been no compensation paid to him. And that's why I've said that there are casualties who are still suffering the effects and the scars of Ayawaso West Wagon. And I call on them, the President, the Vice President, Dr. Bawumia, that they should have sympathy for this young man and pay the compensation that would also let him be able to put his life back on track. But if Allah blesses and NDC comes into office, ene ya etwagu ye eye kane mampani John Dramani Mahama ye to ansam no so ne John Dramani Mahama ena wosa kase na semu a wakanyina no ene se ene would wani kyeremu ewo eye menhia south abato ampesia so mrahye bedwani ya wono ejremu ewo mrahye bedwam edema no ya brekro na no ye nyina mahoode ne ye enso so ye no otua no ye ram opoku prempe ewo ka kye ne se ni monimu ya wohwe na wontimi fa che opa kese pa emre Ghana fo nyina na menso ono nko aso na dodankwa Akufo-Addo ene na bedi echire ene MPP amanyoko ne nyina so no
wonom enhwe na wo nka bibi papa bi nyansa sembi se bia so se bia ku enfa nche ye refi se nensam bia nansen wo beka ye toto abo ba park so de che Ghana fo no enya de a wo mo be soso ni nyina ne saka ne dundum ya ho ena enkrofo se o da bi te de ne mesi kwon de ECG mo for timetable hihya promra se be ye nei so amititiru nka ne adum wa hapa ye hu se na ye bedum ye nka ne ye kire bia kokro from so anase nkroto na etoato so no na asem we se ma PLC for kran no e de wonu anu tumuma ennefo kakra se wonu mo hwe na chese ECG fo no emfa timetable ne mla ye ramati opoku prempe mu na ya wasi kum neti kwa pai e no beto to bi de ma Ghana fo e chese mu duebo ye nudum so mo twedum so de bread Ghana ene mo akwa kasa mo nkwana mkwa ye mo timetable ensem wo ya wo kan Ghana fo dodo na no akasa e de atia se ayese ne ni hye dan sha de wo mu Ghana fo bi e de se de wakodru so na won kan wo sekna man wo besi pata so ne nipa e na de kwa akosi wo eno na ye Ramahama e de bi tum e twese kwan ya wo fa so kasa ye no enye ne kwan nti won san emre biem ne nsem wese nyina no wode tudwa wa Abra Association of Ghana Industries wane wonum ekohia ye na wonum mo ka bia wo mu nyina no wo mo toato adwen kwa pa be fa so enka ne ahonsem no ebetimi agina na ama enwuma so agina pintin e wo mayi mu. I'm aware that businesses and households cannot plan because of the erratic power situation. When citizens demanded for a schedule to enable them plan, which is the least that the responsible government should be doing, Energy Minister Dr. Matthew Opoku Prempeh, who was one of the frontline participants in the Dumso Must Stop campaign while in opposition, is reported to have said that those asking for a load shedding timetable wish ill for the country and they should publish their own schedule. This is most disrespectful to Ghanaians and the customers of electric power. Captains of industry, I wish to assure you that I'll be your chief advocate and your ambassador. We shall travel together. We shall promote your goods and products together, both in Ghana and abroad. Let's put all our political differences aside and work to build the Ghana we want together. Ebusia ye John Dramani Mahama ene ekwo ekotie no na no si yape ena president de ma ekwo ye Dr. Humphrey Aideg wono so ede kakra eto aso kyerese ewiase ekwo nanim eniema asesent no my Ghana panyifo so ema wo hom ne so ensori nyina prane se beya wonom so sesaya mapa obetimi de aba ye nyina kane ya ho nse na nya se da bia no ena akoso mbodam ene ye nkane ya ho homa attachment no Ghana ye kodum so me betimi afa kwan afoforo so se beya ewie cost of power and its associated dynamics are one of the factors that are making our products uncompetitive. We have been engaged and have been involved in the nuclear power agenda. One will say it is pretty expensive to start a nuclear power project. Averagely 6 billion and above, it takes about 5 years possibly to build. Nonetheless, medium to long term, the developing world in the Asian space, that is the trend. That is the only mix that we believe can drop the cost of power. Ebusia, the attendant came Dr. Humphrey Wano and Association of Industries Ekwono waya president awotua woman ye to ansam no so de amamo ye kwaya nimu wo ensam foforo me ma me sari ayokobotwe enchen na yaduri wone ne yensoafo a wohwe amonone entam nketahudie na wahwe atoto niema ede ama oman na wone nsamtrofo adi nkomo beka na wasane nso a se yewu na bia nyame ye wadom na bia opese wo free Ghana ha na ukopiemu ewo baabi a passport ewo se onsa ekabi ansa na watimi atu ekwan na opese utu no na ansa na obetimi anya sa passport no emunsam no ya na eye bebere pa ebere bi aban ne sese bi ba se wafa eka ne bi ne sa ye ntisa ba ye be makwan manipa dodo no anya kwan akoye passport no na timi aboa fise obi nim ochena de besi ewo abrabo no mu na yensam trofo etisi monten so ekokuro mu akọ passport office ekọ hwese de amanfo esi ekurukra eba ampa ebra omukọ hono mu samanfo ani abribiti gidigidi pa ya hwese obo modern se wonsa beka passport ahodo na wode afiri o man mu anase bi ode ye na ade bi a ehia na brabo na ena no pai ewo ade a chia bia dwumadie no so no o man ye wodo boache etena
asena na wɔne ɔpanimpa abɛde akyire ɛde ma yɛma me hyɛre ayoko botwo na bokwaku ampratwum sapɔn ebusa ne sɛ ɛnya ne nteɛ sɛ yɛde bɔ yɛ ho asafo hene paa sɛ oba abibima mu sei no a sɛ opɛ sɛ onsa ka passport no bi a abibima nyinaa no Ghana deɛ no na ɛfo yɛnso anim sɛ ɛberɛ bi atwam na ban no fa ɛka no bi ade sɛ sɛ no mu asan gyae anaasɛ boɔ no mu apagya mu anaa yɛnkyɛ sɛ de wɔsede nsɛm no ɛma yɛn na yɛwura sapɔn akyi ɛyɛ sɛ yɛne Ghanafoɔ no bi bɛkasa nanka yɛakyɛ ɔmo no ɛwɔ video mu ɛde ama mo nanso ɔmo kyerɛ sɛ daabi sɛ bia yɛbɛkyerɛ ɔmo ne nko na ɔmo anim ma nko ade a ɛna ɔmo ne yɛbɛkasa na ɛno nso so yɛyɛ ne saa pɛpɛpɛ ɛde ma ɔmo firi sɛ obi wɔ hɔ no mu a ne gyidie kyerɛ sɛ bia wɔbɛtu kwan na abusuani bi hu no a wanhwɛ yi a na nakwantuo no pere ne kura akɔte ahwe wɔ kwan mu ɛne ne sɛ yɛte ne deɛ yɛhunu nipa koro ntie ne ɔmo mia ɔmo ne yɛkasa kakra
Abusa ya kwa yani mwansa foforo. Ye kwa yanim ewo nsem foforo mu na ye boere mu ewo bunu mantem na abusua se wokore mu ewo eye brekum na woto so de wani kyeremu odrobo ekwa sampa na wonu makwan de atete apro apansama wiewie se kontebe na ne nyina mu no na opepon bosom ye yesimu na nanom ahefofo ene mpatamofo nyina no eye adwenkro de adesrade kese pa edema na adodanko akufo do na bede atire ene MPP aba ne nyina sa da roma won hwe na bo hye nsem bia wo ka kire wonom ebre bi atwam no won hwe enisu ne nyina ne sa wakwantempo no wo mesiesie emfama wonom na atadwefo wa wonom atede ne na ye ka sei wode wani kire mu e wo soafo ya wo hwe ya kwan ene akwantempo ho nsem so brekro na no wono ene gire mu sem no hye bedwane di ma de hye ya wonom e wo bantema abato empese so wonom onyafo asenso boache edwumawura wonne na pamfo aboanan e de aso akwakobo fom sebe ya sakwan ya yeka ho asemi no won betimi ahwe no wasiesie e de ama adehye wo ho yewura asenso boache bra woduru ho no ensam dodo na e no de tudwa sei. It is my pleasurable duty to be here this afternoon for the handing over ceremony that marks the official commencement of works for the Brekum Sompa road project. A road project that is dear to the Nana Akufo-Addo Dr. Bawumia administration. Nana this project is in fulfillment of the promise that the President Nana Akufo-Addo gave to the delegation of chiefs and people of Bono, led by the Honorable Regional Minister, when they called on the President in January this year. Senso boache so afọ ya wono hwe ya kwane akwantempo ho nsem so na wonom ekogina mu e wo gine brekum west epotem ho ya wonom ede dwumedie kakra we ehhehye so ni nyina no eye aso awode bofom amasampa ene drobo eba brekum kwan no wonom atimi aye no na no si ya pen wonom onyafo kwaku agenim boate wono ena ye mra hyebedwane de ma de hye ya wonom brekum west abato ampesua no so wo wono so kyerese nipa ya de awosaye yente no wo gina na namo so eto asedanjom ede mampanyefo nshimu yelishemu ya German South NPO NDC no bae kena nanma himfo a wo opibo sibona le ba candidates wo Sompa Drobo yo MPP do NDC no na ba esan se kwan no eni party bia sa kwan da okisi eni party bia wo didwa ye mato bi entumi ma ku udwa ni si okwa udwa na okwa basa post ticheni kwa so bi twemu ko Sompa onko because kwan ni be faso ba ku ni we road user say bia we commercial vehicle so fani pa koba o shock absorbers o brakes the bia be say ti mesra mo so mo boda wu na mo ja politics. Ewusia nipa yete ne nken eye brekum west mrahebedwane ya wono monyafo kwaku agenim buaten ne krokro mu no na ban krachepanyi ya wono so ewo brekum west on monyafo Dominic Opon wono so de kakra etoa so fa kwan no kwan ya wonom ebefa so aye ne ye kwan ya brekum west ka ye wundi ewo hase ya mencha de this time around no enkoye sapetin na edia ina yete the thickness now about the road and asphalt is about 15 millimeters. Because on the standard drains, our markings are there is a contractor, Senate Minister Kano, 24 months, which is 2 years. That was a word to me every. And in the day that I see at the mine. In fact, Nana do one to Tituni MP and a more to a farm, Yankasa so, Yamo, the Empire, editor actually. A man, another than Kokufado, my pa, the new minister or by.
Mo any TNW. Area Pram to Breakfast na Yeguso Yadema or Sompa TV Sunia or site TV or Sompa 90.7. Ewo Bono Nepo FM Sompa 98.9. Ewo Sunyane. I have for an important down so almost FB Ewo Sompa 93.1 FM so FB ewo Asante Mantan Kropon Kumasimo ye koya nim ewo ensamfo from safe no aka ye ho ewo Facebook no so a ye da wase na ye ma wakwa ba fe na aba nso a ekwamu da honti ka ho na ebra wanim ye ko Ghana emmarase bedwamu se wokọ Ghana emmarase bedwamu a ye wa bedwaku ahodo pi na ewo ho ba ko ye de hwe ahodene eho ensam eso na eno na dwomtani edema o yewura Samuel Atachia woni nsamtwerofo adin komani nwana ye se na nsen kanea no enhyeda anyina ne na so santi aban the style bi ba ebetumi aboa na hawo ne amane ye namu ewo enkanea ho no ebetumi afiri mu yewura Atachia nsem a wode amansɛmtwerofo ene se aban adwene ho ahunu se woyɛ se bia sabi ono no kwansen kora enam nim na amanitere ba ko da kwansen mu no osan ne wo bia sabi wowo eban no achi esen kocha sabi sade no efiefo enidi me ya usidan ede kwa abonten ne nti Ghana fo so hian kane no ede aye won adwuma hodo abetimi abo o masetere mu na enema timi akoyie ede ama wo mu ne saye nti amaya hodo ye atwa ye hu ahia ye supply kane no bi ede ma wo mu no aba no kyerɛ sɛ wɔtwentwɛn so kakra na ebrepam sɛ kane no agina so ɛwɔ man mu na Ghana fo nya bi ɛyɛ won adwuma hodo a na kyerɛ sɛ aba na face obetre ne nsa akɔ akyire hɔ a na kyerɛ sɛ wato ne nsa ede akɔ akyire hɔ yɛrɛ Samuel Atachia. And ensure that we have constant flow of power. We want to really do it and ensure that we have constant flow of power. That we should have buffers because we cannot afford to mess up the economy in terms of electricity supply. So I think the president is on top of the issues. I'm even been educated that there is a command that our export of electricity to other countries should be curtailed. Okay. Because the president has an acute sense of the national need than making profit abroad. So that is also a factor which will come and help. But because we can't afford to say that, okay, let's make good money abroad and let the national economy suffer. So in the meantime, whatever is going to our sides also should be curtailed and fed on the national grid so that we have electricity. But what is very, very important is that we want to interrogate this matter critically. And it is the members of the committee who are actually running after the minister that we need all the individuals in the value chain to converge. And we've slated time for Saturday, this very Saturday. Era Samuel Atachia and China Yakoya. What is awesome way am I? Sabaya bete a 7 or see into my young Quahumanoso. Nayanira Samson Ade and Pempino say, and Kumobi any movie actually and so on the near moi. Na ye drunk to one watch the more ede amayen. Where your penny and where you mupa ewo copec. Mira Sompa TV so ya some Akrana pom to say. No way and I'm also sure. Janadum East and I answered until one cup of beer. Oh, we have who could about Kumasi or that a bit never had you. I didn't have about a crowd. I had a wow, fear wow, my had say, oh, bow, Mago, Mira. Let's have a baby with them, the band about. Oh, but not of a visa, had a wow fee. Then be a you are saying, Cassa A. and Saya, what Tene Quaman on the one the near feminine. Or be home, I want the near feminine. Cassa Ben or Pessia Tiasewa. My mentor was here for you. Now, a year I bind Asama Waka through a year chairman of a year parliamentary select committee on mines and energy. We were attaching Emma a year used to define some of Makachi and I said, after you who say, and Joe Mundi and I said, or man kind of credit trade. Used to define the catcher say 630 transformers and I say, if we are and no about a Indian one, I said, radio national grid as something. But you're attacking me will say, now go beyond 630 a year transformers no more come. And see a year a power, a transmitter call a year Togo, Burkina Faso, Benin,
aban no hwɛ sɛ yɛbɛgyae na yɛtumi anya di ama the domestic front no ɛno nso sa mmienu ne ma mmiɛnsa ana mmienu wɔ mu the issue of excess capacity ani yɛka no na nti yɛbɛtumi atɔn bi ama amanɔnefoɔ ne yɛte wɔka san excess capacity no ɛnyɛ ɛne yɛsu hu no anaa ɛsei no ade baako sɛ wɔ mu yɛ sɛ deɛ nti a ama ziare for ɔmɔni ɛgye ɔmo sɛ ɔmo tɔn yɛn kanea no bebree kakra no ɛde ama amanɔnefoɔ no ɛyɛ sɛ ɔmo tɔn yɛ ɔmo nya sika de bɔ ɔmo ho bra sika efiri aban hɔ mma ɛyɛ yisidi ɛmba nti ɔmo nya sika a ɔbɛtumi abɔ ɔmo ho bra ayɛyɛ maintenance nti sika no baba yɛtɔn ɛde ma ɛyɛ Burkina Togo ɛde Benin ne deɛ yɛnya sika kakra a ɛbɛtumi ɛde abɔ ɛho bra ɛna dodo sɛ yɛtɔn ma ɔmo no ɛnyɛ sɛ saa de bɔ no ɛburo Ghana de yɛhia so ɛna yɛde kɔmɔ ɔmo ne nti na ama ɛyɛ dum so naba sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛdim no sɛ ɛba ɛyɛ capacity ɛwɔ deɛ yɛwɔ 5,000 capacity ɛna dependable no anasa available capacity yɛ around there 4,600 megawatts of power sɛ Ghana nyinaa yɛsi nyinaa so yɛn kanea deɛ fɛn sɛ PPO de duro nyimrɛ 6 to 11 a yɛhia 3,600 megawatts of power. 3,000 megawatts of power no power yɛ send kɔma Togo Benin ɛne Burkina Faso no 400 megawatts eti yɛ kasi yɛ gya no nkwa ne deɛ no ama ya ɛnya de sɛ ɛno bɛso yɛn sɛ yɛ ntumi ntua IPPS for ka na gas yɛ hia sɛ yɛde betumi ama ɛyɛ fa wo na fidie na gyina so na mɛ kanea na ɛmboa even though sɛ wɛdi kasa betuma ba bɛ support yɛ deɛ but sɛ deɛ ɔmɛ mu nyinaa no yɛbɛba back to sɛ wɛdi edum so obi ɛho tɔ ne yɛn mu obi aka yɛ ɛha ntumi masa Mira ade ebre pe ne yehu sɛ yetu saa na mo yɛ a ebetumi aboa yɛsɛ no unu sɛ power ni hɔ nom ɛna kakra bi ne yɛnya from IPPS for no sɛ yɛ ka no yɛde ɔmo ka ntifidie no a ɔmo de bɛsɔ kanea na ma no yɛdundum no ɛna kakra bi na ɔmo ma yɛdi a yɛtumi atwa asa ma ɔmo nti yehu sɛ no sɛ kakra bi no yɛnya de yɛkɔtɔ na mono no so de ka ho a ebetumi aboa ama ebia ɛso ɔmamu no sɛ bia na wɛni bɛka ho bia ɛfa kakra bi no ebetumi ayɛ stable na ama the impact na aba from ɛno nsi na yɛ resort to that no because ɛbɛyɛ de sɛ ɛyɛ nkame yɛkɔtɔn no yes ɔfɛ no ɛnsiwɛ sɛ ɛfu ɛde a ɛbɛyɛ no amba there's power ni baabi a ɛfiri hɔ ba ɛna deɛ ma nso yɛkɔfɛ no aba no yɛ sɛ ɛno no yɛ hydro ɛno no yɛ nsuo akosombo de wei no yɛ machine a yɛkɔtɔ petrol yɛkɔtɔ gas anasɛ wei de IPPS for no yɛkɔ de ɛfɛ mu hɔ ɛno nti na ama yɛn abɛn saa deɛ ɛne ne wei no ɛbɛtumi aboa because ha deɛ yɛntɔ fango yɛntɔ gas na yɛde akɔpawa nsuo no akosombo no deɛ kakra ɛna ɛbɛtumi aboa yɛ ama yɛtumi anya ɛyɛ saa power nti na ama yɛn abɛn sɛ yɛkɔkɔ de ɛno no de wogire sɛ yetu saa na ma wo yɛ a yɛnsa hunu ni a yɛhunu biem ga anasɛ yɛkɔ yɛnimu asɔman no wogire sɛ ɛde ade na wɔ se yɛ ɛfiri sɛ ade wei no ɛfa baabi no akɔyɛ amanyɔsɛm ɛna ɛfa baabi so akɔyɛ bibi a ɔho kan bibi da yɛsɛ bia wo mpɛ aban na asɛm ɛna wankyɛ mu yɛ nso obi a wɔtie no ɔnte aseɛ going forward asɔman no ɛde na wɔ se yɛ sɛ bɛyɛ yɛn kanea ho nsɛnsɛm yɛnkɔte saa nkyerɛkyerɛmu wei bebree ɛyɛ sɛ deɛ di nkan no yɛka no nokorɛ sɛ Ghanafoɔ yɛma Ghanafoɔ mu ahawa ɛda hɔ nom ɛno nti yɛne ɔmo kasa na ɔmate ase sɛ woanka nokorɛ nkyɛ Ghanafoɔ na aka sɛ ɛyɛ 630 transformers nano yɛ bɛyɛ 2 days 3 days ago kora no yisifoɔ nkata wɔn ba sɛ bi ɔmo ɛsɛ sɛ duntɔ no ɛkɔ nti sɛ ɛsɛ yɛyi amanɔsɛm to nkan na both parties ne CSOs nyinaa yɛba ɛbɛtena so hu sɛ ɛkwan bɛrɛ bɛfa so a saa ɛka ɛda hɔ nom no a yɛ legacy debt ɛde deɛ abɛka ho no ɛmene yɛde bɛtumi yɛ fu hɔ ama yɛtumi anya ɛyɛ nkane no mene gyina so na ɛkwan bɛrɛ so na yɛkɔ yɛ nimle sɛ yɛ population nso ɛgro demand a yɛhia no kɔ soro bɛrɛ bɛfa so ni ayɛ nkirikyi no sɛ ɛbɛyɛ akra no na ɛyɛ generation capacity ɛntra fiti yɛhia bipartisan ɛyɛ committee ɛne ɛyɛ yɛ bɛtena se yɛhwɛ kwan a especially ɛka ɛda hɔ no mu nti ahyɛ ɛyɛ dum sa bare sɛ ɛnyɛ de na capacity nti bi ɛfiri hɔ no ɛkwan fa so no tumi twe ka no ɛfiri hɔ no dum sɔ ɛne dum siesie nso so yɛ da ntɛm na mepɛ ane anaasɛ daabi ansa dum sɔ ɛne dum siesie nso so yɛ da ntɛm
Osha the Casa Mudia and Susie and Temuba, ye Casa no, African and Canadian, bonnet, because he is much again, I think I move to by every decision, you should and the so the old fat the Ecomudia, do something sensational, and Susie and Mira, Radiasum doing come away you. Uncle. You would I attending something at there were paying a war and what the name one away. Odiako school. Ebusia wasugu so na wie prem to breakfast here wo hwa na wotie wo Sompa TV so brekwana wotie enkai wa santemantemu a eye Sompa 93.1 FM and abro mantem nyina so etie e de fasunwane Sompa 98.9 and afi buno poye mantem fon so etie e de fa nkranza Sompa 90.7 ye bwra ensefufromo na mom wo hwa na sei ene efri nra ebe nyina no asem bako ye dabadwasre de amanfo de aye twia pia esi wano anopa wia ne anadwumpo a wokoda ye tutu ne sre ne abasa no ene ababa woso no ya afekura na wodru ne maba wabremu mfinhye dumienu ya ye fra ne senna ayemode ya enei kwamfo panyi bia wono ewo dungwa empotam ho nkrampopuni mantemo no mo bokitela wesru ya wono toso aduasam yensa papai akwa wale ababa wei na hu sam de aye bubro na nanom etresa mamra ne amane ohwe no ye ntontwene ye toto na sente no bese mfinhia hasa ne ekire ne ena wono ehye sa ne manasa bosom kese bi ena ne yire ne mo nan na ababa wei so no ne maame kula wo hwe na awo mo nsem wo ka ne maame ye mfie mienu ye wo ne ba ye mfie mienu na wonwia yampo ni nyina no eye bosom kro ya na hwe ye ema ababa wono etimi nante ye na amamlem no akwa ye bosom ne yire plekope entie ne se wonom eto amamre ne amane so a wonom enfom baabi anya se bia wonom de na ma wale anase bibisa na so no Ghana for de yesi awade bia da awade ente no ye ka ho asem eno na nam so ma so for ya wono ehwe amamre ne amane so ewo eye omeyi mo ye Steven Asamoah Boateng waba bonten etrese amamre wo we no ene wo man no emra bi ebo ebra ewo se emra no ankase dihine na etimi kire ni tumi no te no wo hwe se beye akwada no wo so na wonya nu ne panyin fie so nte no wono beso beye niam gidigidi na mom wone ne mpanyimfo bi ne asoafo bi akasa ye ne soafo ya wono kura hwe eye ema ne memma ene nkwada ye die so ne asetena mu bambo ho nsam so no akasa aban lo ya panya bemu nte no wono mo hwe atoto kwan pom befa so a sansem wesie no de bekwa akogu na birim e wa bla kwada no so no wonya temache bia e wo na adwurum yewura Asamoah Boateng. That our number one worry was the welfare of the miner and to secure her that she's safe and all that. That was done safely last night. And today I've managed to locate where she is with my colleague minister designate for women, gender and social protection. I've also been in touch with my other colleagues, Attorney General's office and Interior, having been dealing with the police and all that. So we have had a meeting together, and I have also taken the next step as my job to discuss this matter with the traditional authorities. First of all, with the Nungwa Manche and his elders, and also with the Ulomo himself. So we've done some background work, and things are unfolding, and we recognize the traditional rights that they are mentioning, but when tradition clashes with statute law, unfortunately, the law doesn't allow certain things. And if that's the case, then the legal matter must be dealt with. My number one job is to secure the welfare and the protection of the minor. It's not a condemnation of something I don't understand. My job involves traditional authorities who are part of the development of this country. And my job is to also oversee the traditional, customary, and all that. So I cannot just jump and be part of the social media condemnation when I don't understand facts. The first thing I do was to establish the facts and get my colleague ministers to sit down. So we have interministerial coordination. Minister of Interior, because police and I have been talking on securing the little girls' protection and welfare and safety.
Abusia yɛwura Asamoah Boateng ɛne yɛkɔtie no no. Awia me kanfo de ama wo sɛ baabi a wonam ne baabi a wode wani akyere bia no bɔmɔden sɛ on sɛ bɛka Mizo ɛne 5G ne bi efiri sɛ Mizo ɛne 5G ne bi ewura efie anasɛ adwuma wo mu a obi ahunu Sompa wani atepa ana Mizo ne 5G kuro ya no so yetimi de siesie aware ebia wo ba na nadwene bufu yi na obeda afom na wonko akampa no so fa wode mpa ne nyina akyɛwo a mesra wo kofi ato Mizo ne 5G ne bi kɔma no ɛno ano no wonya de ma no a aware no masan ka bom fe na mba wo sisi a mba wo ahena san wode woni hɔ de nyina nti ɛyɛ adwuma wo ba bia Mizo no ye wode afra wo hɔ na ye wode yɛ mfra wo hɔ na ni kasam ne sɛ Dr. Silas Adaworo manti ba bia wonam bia no wonya bitɔ frɛ number ne sisi a na ɛne doctor eni nkɔmɔ ɛwɔ 0246 270 221 0246 270 221 awia yi me kanfo ade ama wo se mesrew se wodi mo obi a wo company se na chiri kase no eye ne ya emu twetwe no pa fa ne to ho na etwam wo ne serem ho na nankokom na nantu ba ne na afom no a mesrew ka che ne se wontu mirika no pensionyu bi awia ya emongu no ho na wonfa na ne nkyerem wo ye nkorabata bia ebe wo no ye ene siatica expert no abusuade wo mu no se ya kyerkyere mu a kyere wa yare no din na ede nyanso eye fon enyawo a beku ato atwene nti mesrew okwa enhwemu bia no ye beye ede ma wo ye nhwe wo dwunso mu ye nhwe wo bibia mu ene niema enkoye wo nipadua ye yimfiri ho ye fa no bra hahama enua hini nya adwuma wo nipadua no mu de ne nyina no eye 21st clinic yenkrobata no doso 0540 311 0540 311 na woni mobi a da bia wo complain se ayamtim sisi yade ne koko na eha no na adwene kwa ne se bia pa no bia wodi ya ame bi ne ma bia ne yam atimu dabi ubusa ma me ya no ma kyerkyere mo kyerɛ wo pa se ayamtim ne ade de enye kura maame ya no mo te compound house se no tumi se emwa wo mo na koko no so bɛkɔ mesrew samaba koko no so bɛkɔ nti ya bomoden na efre number no Mr. Heba Colin Dani Heba ene apedang 0546 107 107 ya ton kraba msebenya sempe 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye nti abaso bo ma gye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa TV, Emma Aketiapa. Abusia eda wase na yama wo akwaba ye kɔ yanim wo ensam foforo mu na ye kɔ dom kuma no afam wo Ghana ambarase bedwam do kasa de fa kuadwuma ho ede ma wo mo yewura Eric Opoku na sa wo kɔ asunafo south nso a wone ne wo mmarase bedwane ana o chese wonnam wabu nkunta wo hwe be semfinhya be sadwunu ne akire ni a na ekame akwa yesa ban abakwasem bi a waye de ato ho pa fa koku adwuma no ho no aban no asɛ bibia efa koku adwuma no ho no aban no asɛ no ɛkyerɛ sɛ wo hwɛ amanone boɔ sɛ de boɔ no esi kɔ na wo de toto akuafo adwumade ya wodi no Ghana ha sɛ de akuafo buru bosua no pakɔ ban sɛ nya bibia di na aban nya na adwen sɛ otu anamon bia de aboa akuafo ɛne boɔ no baabi ɛne nam no a na mie ne mini aban tirim odene wo de yenti na asɛmoi
When we look at the press statement that we have issued, we've clearly stated the issues. Looking at the cocoa price at the wet market today, a bag is being sold at 8,125 Ghana cedis, using an exchange rate of $1 to 13. Abusanyewura Eric Opoku ene no nanka yepese ye boma muti de wo kan yie pa nti ye na ne homransa ye da ne ye hunemom ye kwa homa no so ne ye wura Richard Kumado akona yakwa akwotwetwe enkomo na ne nyina no busia ene se nei se wode wani echiremu ewo eye ye rabran echampom na hyebedwani ede ma adehye ya wonom so ewo abetifi abaton peso so a wo kan sembi nanse chere se MPP amanyoko no emfa ho ne de asie wo man ni mu aye de ni nyina no won hwa akom ho ma won timpo da biala da obehwa ye wo fam de se be ya wo betimi apagya wo men na ne nyina mu no wo kan susu dua wo kan play nye play fa nyame ya adom na December 7th abato no ekwa wie ya ne NDC fo kora weni a nya de omude be ma ho mu da won beto to mi no so a egosi se Yesu be ba sem ya okan ye amafo bi sei papa dade asem na walking ye kwa ho ma no so ne ye Richard Kumado enkwa retwe nkomo ne emisa ne nsem fo abako mienu bi emfa sa asem ya ye Brian e champion e kan ye ho mira wadaro ma wotime kan ye mo ha e mo akwa ba o na wa mi Joseph na pa cho ho na muti sei ya danyankopon ase wo ye obi a waben eba abefo kwan ye faso ebokro no abefo kwan ye faso esiesie enema efiri semone ho a waben enimdi wom maye mi so wadaroma ye Brian e champion na semu a woken ye hwe ema so bi ema ho sebe ya bambo mu nsem kura no ye betimi aye bibi ntoto ye bi asi akwan anase ye mu ni se bi asem no kura na nheda enya asemu bi enso nyina mu nte no ye mo ne bongalati nkoto ba bi ne ye nwene ye ho oh yeah nyama miensa first one na hello ya Rotemenka na police for Kochino and it's about times of election say no yeah nuanu bi yeah normal crossing red line ni kakra and ni na ya police asem crossing red line na police acho anasa ya ma warning in the case of Neo Okanya no winning election, one is not in his power. Declaring the winner of an election, thirdly, the electoral commission declares party A and answer party B in a winning election. Individual behind the right is there, or can say young farmer. So a kobali sad na mra na idea juma na say running in a critic chaos. Na security chaos individual bia ni we as obeka say chaos bar or supremacy over chaos, and those are some of the things. Personally, me feel say Minyano he's putting himself out there for ridicule, and Minyanka onyama downfall, but Minyanka can say Sasem na ya odaika. The police are chino, the police are chino ya odaika because it is unnecessary. It's not right. Na wo hwe sene ye Brian e chapo na sema wo kan ye etimi aginjam eye ndi si amanyoko ma wono tutumi etutu bi ebe ya wogidi se afia bato no ye benya asomdwe pa de ato wa bla ye nte chawo kioso na se sa house akasaka nsem ya wo bobo so ibi. Normally, most of your battle in Africa about the dining security threat, and then for the tab brave West Africa. And you bet here say police for the Omuna Bessifo. Now, the election security, a Juman Omudini. Other than that, the Jamaica authority say, tab brave, Yakoto about Ghana, no, not a Kakiti, we break up as a nation. And when we break up as a nation, I can tell you frankly, say it doesn't benefit anybody. If you want to see a country, Mlanya Jumawaho, and Liberia, Nassil alone, Haiti. Haiti is see a major problem. And to the elected democracy we have, let's protect it. Other than that, it's a problem.
Ye jaw kwam wako wa ben e wo bambo ho nsem afutuo kakra ben na wo de ma bambo fo ni titru ni aprosifo abato ho nsem nyina no eya na eda won mabem things such as this very sweet kakra normally I'm for be break to me crossing red line into what be crossing red line na ya cho as kakra so one who join is na create problem or others to come into the fray na or my raise political temperature no almost to me raise but say call up a little bit too much it lead to too many other things you cannot resolve. Okay. Pacho mayena wase wo brand no ada je ne nchechemu. Thank you. Okay. You Richard no eba bambo ho nsem a wogina brane wom ekwan ya faso bokro no enso abefo kwan so no eyade a wodi mu ntintim eba se ye hu ekwan ya befa so etu ase a ene ne no ebon kuma busia yenko ye Brian champion ne nsem bia okan ye nam so nti no panyimfo keka sansem we se nyina fa kire no yenko tie bi mra sese e I'm sorry it's a quite them fe de pe bia ya ka ama ho pa and I'm the camera for the movie and the Bacadio. After Sam is the dancer. And this is Bo, Omombo 2024. I'm winning. Ebusia ye to ansem ne so DC the man they say war atwemamponu amansin mu wa santemantem ha say honorable Kofi na kase Kofi mafo kire se nyame anim ni onipa ya ade a wosaye ye dia obo aban aba so akwan ahodo bi e won potem ho the contract no omawie ho atwuma ya enchekura no contractor na beba side empo ne de omawie a wote ne nsafiri ho de eye buburu ja na wana aban ase a hwan wona na se Yes, Baya Kwansama Tide Road is about 150 kilometers and another danko kuvado na daroma wayam. Meno kase ye frequent fin bisi ofin so. Ani ayo ofin echi akosi akonchi. Bridge ni ye situation e omu. MP mini nyina ko ho ni ye situation no. MP catches this una o ha na mo beni beto no so pani ni wadaroma emprempren. Wasa mete report e dia koma road minister. Woni na tu ho na mo a. Bitia wa show say metal bridge or hwene de oma beyamai be enyamaye no esese epe kwampapa faso sede ebeye adehye ya maame ya papa ye nuanu mogu nsuo na chi no so benya sebi oma kobadie no so bewie peye eni nti MP instructed me maame ko hu contractor ba ko na daroma ufa manu krom no si huntado ye twa kwan no free srebuo so kosi abasua na wa kevo na wa divert hu saa beduru srebuo so enti meni Bisa currently Ashanti Regional Feeder Roads Director, Mr. Justice, many netu anamo, said there be bridge in the situation na SCI no, ye be block it, na ye block it, he na my man befa, into any road diversion, ya divert to road no akwasi cerebral, so many okasa akwasi okosha. Pikwani nyina ye twakwani nyina so a sebi ye block ya omobefa chiro den abekumase olamba ze kwami yesiama abre nyina ne yenda nase anama wotuo ne sebi subampa wadan de wa atwomampo no ene yenso so sebi nanka yensebi ene ruade nam no so ya sebi no yati wana mom last week my brother ba communication ministry friend no JB obai sentence ni nyina wa baba ya assessment awode kwa akra o si ye frɛ part bi sensor enti sensor no omu kono de abebo ho na ayi operational ama obi enya kwan eden ayusu atwemamponu mention assembly DC ya won potem hodom honorable Kofi Isaac Mafo ena yete nenkai abusua awiai me kanfo na media ma wo se obode ne fo ore kiremu e wota no sopatrapa news site Dr. Abe wo ho yare no wachemu mienu honhom fam ene honam fam eduro bia wo wiase bia no kɔ hɔ maame no owo bi
obaya adwuma no so kama agye wafiri hawo ene amane bia mu Dr. Abeni onim fom enim wiem nim anim nim akire enim bankum enim nifa eba ayaresemu a obia etuche ede ema no 0243345392 na Dr. Abe ajos. Of course we are the fastest internet in the world, cloud internet air for sabra kumase haya top high ye ne nuanom Love FM and di ehwe ne mu ade bi efa internet ho bia no oye ede ama 0244601933 na waje also 21st clinic for sabra fa yare na bra na ye ho adwuma kama yare bia no ye be ye ho adwuma ye nkrobata na doso mantam dunsia nyina ye wo ho ya ye adwuma nti kwa asam no titi obasa yare na waje wafuru hawo eni wa mani mu ebusia ye Rosanti eboa Benedict wode ne semfo panyin fast dama no news crew ya mo Sompa 93.1 kase dem Kumase Sompa 98. na sunwane kase dem ena afa Sompa 90.7 kranza kase dem nyina so no ye da wonom ase wo mo aka ho bi ena sempai ebeso mo kokwa Veronica Jando ho fadua ena tafidie na chichinchim ne from ademai cook ena maami akoso asomu asodawa mesese Japan na Nairo enso eboa yen buzi the caption maami ya Grace adepa one na share ya social media handles no wo try ye edefa so ye dadofo nyina so ene MC afo nyina so ase ene awie masomfo eye benu ohene yire maame akua yeboa asiama bronya enafe nana kwabana kese na me kanfo de ma wo se ya no si ya na wafa doctor line na wafre no Tabita clinic tumiri kan fo ni kire mu 10 every say o prostate ho some diabetes ne yakeka ho nyina no obejewo ede afri mu sisi yade ne de yakeka ho nyina na mu yare bia wakote awo ho nsam nyina no Tabita clinic efra wo sebra ukoda bia sabre doctor atenase prostate no wo hwe o haw bia ewo mu de ba de afi na atenase ne ade nyina no wo yi wo de afri mu scan ne herbal treatment so betwa ede agu madina Firestone footbridge no one first footbridge after the atomic runabout so na takwa ne takwa de ne ba bia ye sunyane ye wo ho no ya ye adwuma Kumase so for line alignment ho 0260196211 na waje so na for happy birthday mami ankasa me sister penny there will be a kwan mu maja mami kwa Dubai mami so me